Caffeine a, ɛno nso tumi pagya edema no ma no yɛ dɛn, fluid no bɛdɔɔso. Bi te sɛ caffeine, nneɛma a ɛcontain caffeine no, in fact, ɛbɛtumi, ɛno nso bɛtumi awɔɛse yɛ case no. Nti sɛ woretie me nko ara deɛ a, na woyɛ victim of this anaasɛ wo face that kind of challenge no ɛwɔ sɛ wo nan ase taa taetae, wo nsa mu taa ataetae a, ɛwɔ sɛ wotwe bɛn 21st Clinic na yɛde wo fa nteteyɛ mu na yɛma wo medications a ɛbɛtumi atu aseɛ ama wade wo ho. Ok, nti ne nyinaa mu no, Good. Symptoms no na wakyerɛ yi. Makyerɛkyerɛ no. Nti sɛ wohu biribi saa deɛ a, sɛ wode w'ani kyerɛ 21st. 21st Clinic. Ɛbɛtumi akɔ. Very totally. Ɛkɔ. You know, one thing is that yɛne a yɛwɔ sugary ne Yɛn nyinaa yɛretie hypertensive Sompa. no, sometimes no yɛ medications no, sɛ yɛkɔ doctor hɔ a, na medications a yɛnom no, sɛ yɛhu saa edema no wɔ yɛn mu a, yɛnka nkyerɛ yɛ doctor sɛ menom aduro no, me nan ase ɛɛtaetae, me nan ase ɛpagya. Ɛyɛ n'asɛdeɛ sɛ ɛwɔ so ɔsesa aduro no ma wo. Obi wɔ hɔnom a ɔyɛ allergic to the medication a ne doctor no de ayɛ dɛn, ɛde ama no with the grouping no, ɛmmoa no. Nti wan put no into notice a, the edema will continue. Wobɛhu sɛ ɛbɛkɔ so ara na ɛtaetae, ɛkɔ so ara nso na ɛtae a, circulation no bɛyɛ poor a, mogya no ntumi nsane mma down, it will still go up. Nti wobɛhu sɛ ɛbɛma wo BP no akɔ soro mo, ɛbɛma BP no, because sɛdeɛ akoma no anaa wo cardio no ɛsɛ sɛ ɛsi bɔ na ɛsi share blood no, because of the fluid na ataetae wo no, ntumi mma fluid no nyɛ ɛyi 90.7 blood no FM. Blood circulation no nkɔ ne saa. Nti ɛba ne saa, ɛwɔ sɛ create wo doctor no awareness, ɔbɛsesa aduro no ama. Sometimes when you are allergic to some medications a, ɛno nso etumi ɛkɔfa ɛba. Ɛna yɛapemfoɔ no nso, wɔn a ɔtena faako ɛkyɛ is also wrong way. Yɛwɔ mu a yɛnyɛ exercise no mu, yɛnantenante yɛn nso. Obi nso wɔ hɔnom a ɔwɔ fatty dida, ɔyɛ obi a asɛ sradeɛ no wɔ nipadua no mu, ɔwɔ the bad cholesterol more, anaasɛ ɔyɛ obi a obesity, ɔso. Nti ɛkɔba ne saa na fluid no nso ɛbɛdɔɔso wɔ nipadua no mu a, definitely wɔn sɛ ne nan ase na taetae sɛ wo nan ase taetae a, I've been a victim, sɛ wo nan ase taetae a, I've been a victim of it for a while, a couple of times, meda so wɔ mu, anaasɛ ebi a ɛyɛ on and off, ɛkɔ a na aba. Ɛno nti yɛbɛyɛ ne dɛn? The doctor will see to it sɛ he will give you the proper medications and the laboratory na. Ɛna obi nso wɔ hɔnom a ne deɛ no, sɛdeɛ mede kan ka yɛ, ɛnyɛ yadeɛ, ɛyɛ ne exercise na wɔnyɛ dɛn, ɔnyɛ no. So when it happens like that, a doctor will guide you and show you ways a wobɛtumi ayɛ. Obi nso deɛ wɔ hɔnom a ohia massage. You only need massage to Yɛn make sure nyinaa sɛ yɛretie free Sompa. up na fluid na ɛntumi ncirculate no, anaasɛ fluid na agada in some one particular places no, na ɛtumi ayɛ dɛn, ɛtumi anane. So 21st Clinic, yɛwɔ massage nwanwaso a woba a, mfidie a yɛde ɛbɛyɛ wo ho adwuma a, anaasɛ yɛbɛtumi de ayɛ wo massage a, you feel that all the circulations are accurate and well done. Nti sɛ wopɛ 21st Clinic nko adeɛ a, yɛyɛ adwuma from Monday, sɛdeɛ medi kan ɛkaeɛ no, ɛkɔsi Saturday. Yɛ start, yɛhyɛ adwuma ase 7 o'clock, yɛhyɛ adwuma ase 7 o'clock to 5 o'clock pm. Nti 5 no bɔ na the last time, the last person no nkɔɔyɛ a, 21st Clinic adwumayɛfoɔ yɛda so wɔ hɔnom sɛ yɛbɛma wo a good medications anaasɛ proper care. Sɛ biribi nti na ɔpɛ sɛ wo ne yɛdi nsawɔso a, wobɛtumi afrɛ yɛn wɔ ahomatorofo yi so anaasɛ line wei so: 0544 90.7 FM. 4410, 0544 664410. Mesi number no so biem: 0544 664410. Sɛ wofrɛ yɛn anɔpɔ o, awie o, 21st Clinic yɛbɛgye wo so. Yɛyɛ general consultation. Yɛna woba doctor hɔ a, wobɛka w'asɛm, ɔbɛyɛ nhwehwɛmu, laboratory investigations, na wahwɛ sɛ wo labs no anaasɛ yadeɛ no a wɔka no, indeed wo labs no ɛ confirm. Ɛyɛ nhwehwɛmu, ayɛ wo mogya mu test, ɛho hia ultrasound scan a yɛtwa, yɛhwɛ wo pelvic no. Yɛhwɛ sɛ eh, ovaries no, w'awodeɛ no, wo kidneys no ne liver no biribiara is in order ansa na na yɛtumi de aduru ama wo. Ebia na wodeɛ no yɛ sciatica nerves, ɛho bɛhia sɛ yɛde wo bɛto Sompa scan eh, FM. eh, massage so na woayɛ massage no frequently a, yɛde mfidie bɛtumi de aboa wo ama wo massage no anaasɛ ebia wo nerves no nso asan nso asɔre ayɛ adwuma frequently. Enti hwɛ wo nipadua so yiye sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wonnya problem by taking anaasɛ frequent taking of medications anaa drug abuse. W'ankasa wonom nnuro bi wɔ wo ara wo descriptions no, ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛ boa yɛ. Enti sɛ Nkoranza ha wohwehwɛ yɛn na wopɛ sɛ wohu yɛ simple a, Ɛberɛ a wokɔ New Market no ara pɛpɛɛpɛ, woduru Presbyfoɔ bank no a, yɛne wɔn yɛ opposite anaa yɛne wɔn na ɛdi animhwɛ. Sɛ wosi nko ara deɛ a, traffic light no ase pɛpɛpɛpɛpɛ. Wobisa abɔfra koraa sɛ woreba 21st Clinic a, ɔbɛkyerɛ wo. Ɛyɛ very simple way. Woba nso a, yɛ services no, yɛbɛwura ne wo services a, w'ani bɛgye. Sɛ w'ani gye abibiduro, abibiduro a akɔ Yɛn anim nyinaa yɛretie na Sompa. ɛyɛ ɛ-ɛ-ɛ-ɛ yɛasɔne so abɛɛfo, yɛde abɛɛfo asɔne so a preservative biara anaasɛ ebi a yɛmfa chemicals biara ngugu mu naturally a yɛbɔ ho yɛabɔ ho ban kamakama ama wo nko ara deɛ a, woba 21st Clinic a, yɛbɛtumi aboa wo ama Yadeɛ biara a wode bɛba 21st Clinic nko ara no, 21st Clinic yɛbɛboa wo sɛ wobɛnya w'ayaresa ne w'apɔmuden. Okay. Yɛda obi biara nso ase. Yɛn nso yɛda ase paa. 21st Clinic, Doctor Amos ɛna wote ne nka no. Yɛntie wei na yɛmmra mmɛtoa so. Ɛɛ Sompa 90.7 so nie. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, Sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica, na ɛtumi bubu wo to ase, ka wo sɛ dwee, wo serem, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, 90.7 abasobɔ a wɔagye no FM. wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa, Abibirem ha no, Ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔn de abibiduro na ɛbɛsa wo yare na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Wɔ Nkoranza, yɛne Presby Bank no di animhwɛ. Yɛbɛn Children's Park. Techiman, yɛwɔ Ɛnka ne GN Bank dan no mu. Yɛbɛn Police Station no wɔ Sunyani kwan so, ɛna Kumasi, yɛwɔ Ahwea Overseas, yɛbɛn Alpha Radio anaa Timber Market. Frɛ yɛn wɔ 0544 66 44 10, 21st Clinic anaa. Wɔn yɛ sciatica expert. Deɛ waguo no, ɛno ara na wotwa. Sompa, Sompa FM. Alright, yɛn nyinaa yɛtie Sompa Ata. Happy happy mother's day. Thank you medase. Na ɛnora no eh, menim sɛ ebia wonya obi ma no de wo pie a. Mɛ ɛna adwuma mu ha mɛma mo ha. Sompa FM. Ɛnɛ yɛbɛhyɛ mo akyi. Eh, abawa Sarah so baeɛ wɔ se yei adwuma mu ha mɛma. Ah, eh, Mother's Day mo ayi mo ani ama yɛn. Ɛne ame yɛ adom adwuma. Father's Day ɛmfii mu o. Sɛ moamfa yɛ mpie. Father's Day ɛmfii mu. Ae. Ɛyɛ asɛm. Nti ɛwɔ sɛ mode yɛ fie paa. Ɛn deɛ ɛho hia. Ɛho hia. Na ayi ɛnora no town so yɛ kama o. Ɛnora. Sɛ manfoɔ de wɔn maame no mu pie paa. Ɛnora me pɔn program sɛ kurom ayɛ hye. Kurom ayɛ hye. Praga mu ayɛ Ɛhyehyehye biara atwa mu a fragaa mu ayɛ ma nso ei ɛwamfoɔ nie o. Ɛwamfoɔ ɛyɛ adeɛ. Yɛn nyinaa yɛ tie so mpa. Maame deɛ ɛho nna. Oh maame deɛ ɛɛ de bɛnyɛ napa. Ɛduru Mother's Day sei a na wode wo maame pie a ɛyɛ ade Kama papa. kama paa nti Nyame nhyira responsible mothers nyinaa ɛnyɛ deɛ ɔwo yɛ ɔtɔ no twene yɛ wanhwehwɛ no na deɛ ɔbɔɔ ne yam ahoma Yɛn nyinaa yɛ tie bɛrima so memfii mpa. mi wamfii mi o. Mɛhwɛ me ba na ɔtumi hwɛɛ nnoɔma ɛnnɛ ɔno nso anya baabi agyina no Nyame nhyira saa mamefoɔ no wɔn nso a wɔabrɛ a afei deɛ yɛbɛdi wɔn nso baa wɔn wɛdi wɔn kɔ nyinaa Nyame mfa wɔn kra nsie yie nti maame deɛ ɛho ɔna Ɛho ɔna mama yɛnkɔdi nkɔmmɔ mmra kɔbra na eh, Mother's Day no yɛbɛsan ahwɛ mu bio because ɛho hia na eh, Save Ghana Movement Mr. Robert Ansa wɔ ahoma no so ɔse Ghana. Parliament system no ehia nsesa. Ɔbɛni maakye anɔpɛ ba Sompa 90.7 so. Megye wo so wɔ me nua bɛma. Na wapɔ te sɛn? Nyame adom. Okay. Yɛda Nyame ase. Yɛ so adom yɛ ho yɛ paa. Ɛno a wotumi de wo maame pie. Mempo deɛ sɛbe mɔmi ɛnte ase. Wosi wo ni maame? Mɔmi nte ase nti gya. Ah, ɔnte ase. Oh, okay. Ɔfiri mu ɔfiri mu 2020. Oh, okay. 90.7 FM. Ɛne nkyɛrɛ nkyɛrɛ saa. Nkyɛrɛ nkyɛrɛ. Baasɛ wife yi so wɔ hɔ ɔna ɛhwɛ ɔma yi ma wo. Oh, Nyame adom. Sɛ no deɛ ɔsɛ gya yɛtae nkwa n'akyi na ɔmo kyerɛ ɔdɔ. Ah, okay. Ate ase. Wei yɛ Mother's Day, wei nyɛ Wife's Day nti gya. Na sɛ okay, wo deɛ mate ase. Ɛyɛ Nti na yɛ yɛtae mma introduce n'akyi. wife day so wɔ ho. Kɛ no so nyɛ ba. Sure. Yɛka mother, wo sɛ yɛ wei yɛ ana sɛbi sɛbi, wei yɛ just for the by the way, me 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 sɛ mi nuanom ba, mama ɔmo nfa no personal. Wei ne yɛ awofoɔ da. O de ase nti yɛse Mother's Day. Okay. Nea ɔde wo ba asase Asase so, yeah. Ɛna wokyerɛ ɔdɔ Ɛde akyerɛ ama no. no. Edu Valentine's Day a, yɛkyerɛ ɔdɔ ma yɛ yere mo ne yɛ girlfriends mo. Nti ɛwɔ sɛ yɛnya biribiara ne yɛde biribiara to ne kwan mu. Sɛ ɛbɛyɛ ɛnkɔfa ɔhaw ɛmba. Wote ase? Nti edu Mother's Day a, agyanom no yɛtae mma n'akyi na wɔn akyerɛ ɔdɔ Ɛde akyerɛ ama ɔmo maame. Na yɛn nso yɛaka kyerɛ ɔmo sɛ yɛda ɔmo ase sɛ ɔmo aboa ma yɛde nkwadaa aba wiase. Ba yɛ a na yɛyɛ fa nte sɛ nea ɔsɛ ɔbaa bi a bi ɛyɛ ɛna ɛda. Nti mekyerɛ dɔ ama me maame a, ɛyɛ me maame na mekyerɛ dɔ akyerɛ no, ɛnyɛ me yere na. Mate ase. All right. So, Mr. Sam, mo ka sɛ Save Ghana movement sɛ Ghana Parliament system no ehia nsesa. Deɛ nti na ma mo ka sɛ yi? Okay, ɛwi deɛ mekyia etiefoɔ na agya masan akyia wo aso bio na masan ada wase sɛ wato nsa so afrɛ yi. Okay. Save Ghana movement yɛ asɛm a yɛka nyinaa ne sɛ sɛ ɛdu mmerɛ a ɛwɔ sɛ Ghana ɛtu mpɔn. Yɛka sɛ Ghana ɛbɛtu mpɔn a, ɛyɛ nnipa no a ɛte asase no so no Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Ɛtu mpɔn because yɛka Ghana a, Ghana nyɛ asase no. Ghana yɛ nnipa no a ato asase ne din a yɛfrɛ asase no anaasɛ ɔman no Ghana. Mpakyɛw, wotumi aseɛ? Mate aseɛ paa. Nti yɛka Ghana a, Ghanafoɔ yɛ yɛn, ɛna yɛn yɛakɔyɛ mmara sɛ yɛpɛ nipakuo bi a sɛ yɛto aba eyi yɛn mpanimfoɔ a, ɔmo nso yɛbɛto aba eyi ɔmo, na ɔmo no ɔmo yɛ angels. Meka angels a, ɛkyerɛ sɛ ɔmo kɔ make sure sɛ nipa abrabɔ ebetu mpɔn. Ɛno nti no ɔmo bɛhyɛ mmara a yɛn nyinaa yɛagye atum sɛ saa, na mpo no ɔkɔ a n'asɛdeɛ yɛ dɛn. Sɛ yɛyi MP a anaasɛ MP a anaasɛ wopɛ sɛ wobɛgyina as ɔpanin bi wɔ biribi mu anaasɛ gyinabea bi mu a, wodi nkan ehu ɔhaw na wewe wo ho hwɛ sɛ saa ɔhaw wei mewɔ nimdeɛ a mɛtumi de ayɛ dɛn asolve. Ɛno nti na woba bɛgyina na sɛbi nipa no so ɛto wo so aba. Nti nea a wobɛka akyerɛ nipa no, ɛno na nipa no gyina so ɛde to aba ɛma wo. But most of MPs anaasɛ yɛn mpanyinfoɔ a wɔdi anim no, mpɛn pii bebree na akɔ parliament pii bebree na akɔ parliament for their selfish interest. Wɔn Nti yɛmfa no sɛ ebi a Nkoransa South obi agyina sɛ yɛnto aba mfama no, ɔno deɛ sɛ ɔyɛ mmarahyɛ badwani nti ɔkɔhyɛ mmara. Ɔhyɛ mmara no wie a, ebi a Nkoransa kwan ɛnyɛ, yɛhia nsuo, fine, ɔbɛpere ne nsa ka a ɔde bɛba, ne nsa nka a ɔgu so pere. Nti deɛ ne nhwammɔdie? Okay, nti hu sɛ yɛhwɛ no saa deɛ a, na ɛkyerɛ sɛ ɔman n'ankasa no yɛfail. Sɛ yɛyi yɛto aba Yɛn ma nyinaa yɛ assembly yɛretie members a, Sompa. wonim sɛ assembly member is more powerful than MP. Assemblyman ɛyɛ more powerful than MPs. But it's because we don't understand governance and asɛ systems no ntina ma ayɛ saa no. Sɛ wohwɛ sɛnea wo use Nkoransa de yɛ mfatoho no, ma me use ɛhɔ amfa mma wo. Hwɛ sɛ nnipa a ɛte Nkoransa hɔ no, yɛwɔ doctors wɔ hɔ, meboa? Yɛwɔ lawyers wɔ hɔ, yɛwɔ teachers wɔ hɔ, yɛwɔ nurses wɔ hɔ, yɛwɔ apolisifo wɔ hɔ. Ɛyɛ a bisa ho sɛ, mpɛn pii no, wɔn assembly member no, sɛbe ne level of thinking te sɛn? Okay. Saa nipa no rekɔ assembly akɔ dictate ama mo, na DC no so de akɔma aban kɛseɛ no. MPs hyɛ mmara sɛnea woka no, ɛyɛ nokorɛ. Enti nka yɛwɔ nhyehyɛeɛ sɛ MPs mo asɛdeɛ nie, mɛnkɔyɛ campaign nkɔka sɛ mɛboa ma nsuo aba, mɛboa ma nkanea aba. Ɛno yɛ DC assembly members no adwuma. Enti sɛ MP kɔ parliament a, nea wɔyɛ ne sɛ wɔde ɛka na ɛbrɛ yɛn. Enti sɛ wobɛhwɛ a, sɛ aban bi wɔ akonnwa no so a, nea ɔwɔ opposition no bɛka akyerɛ wo sɛ ɔno ne party nni aban mu enti na wantumi anyɛ hwee amboa wo no. But sɛ yɛgyegye taxes a, yɛnka sɛ party a ɔwɔ aban mu no nkorɔfoɔ nko ara ntua taxes. Party a wonni aban mu no nkorɔfoɔ ntua taxes. At the end of the day no, sɛ yɛtua salaries a, wo no a wowɔ opposition no, yɛtua wo ka. Yɛkyɛ cars a, wogye bi. Yɛma certain allowances a, wogye bi. Yɛwɔ Parliament of Ghana, yɛnni Parliament of NDC NPP. Sɛ yɛto aba wie a, monya wura Parliament hɔ a, asa. Mokɔyɛ Ghana adwuma, monkɔyɛ party adwuma. So now, yɛwɔ 180 MPs a wɔwɔ one party, meboa? So it means that 180 constituencies ɛsɛ ɛyɛ dɛn? Ɛdevelope. Okay. Because mo party wɔ abɛn mu. Ɛwɔ abɛn mu. Nti mo nni excuse. Ɛka a wɔde ma yɛn no ɛdɔɔso kyɛn nea ɔman no nya. Yɛ paase loan a, yɛse parliament of what? Ghana agye atom. Yɛhyɛ mmara a, Parliament of Ghana agye atom. NDC NPP, sɛ party biara wɔ aban mu a, ɔmo paase loan biara a, ɔmo tu na ɛbɔ mu paase o. Ɔmo kɔhyɛ mmara a, ɔmo tu na ɛbɔ mu paase o. Ɛnyɛ baakofo ɛna ɛpaase. Nti ɛyɛ a na wɔabɛgyina abɔnten sɛ Meyɛ dɛ yɛnni aben mu nti yɛnfoa nea ɔmo yɛ no so. But yɛnni parliament of NPP ɛna yɛwɔ parliament of NDC ɛyɛ Ghana parliament nti saa nsɛm no ɛwɔ sɛ ɔmo gyae ɛyɛ adeɛ a ɔmo nim sɛ most of Ghanaians ɛnte aseɛ nti they have been dia ɔmo use saa asɛm no for a very long time a asɛe ɔman no ma ɔman no mpuntuo atwe akɔ akyi nti na yɛka saa. Nti sɛ wopɛ MP wobɛkɔ akɔhyɛ bɔ sɛ meba a mɛyi mo akwan, meba a mɛyɛ sei no, wɔn ngyae ka, nyɛ saa na wopɛ sɛ wokyerɛ? Woate da sɛ America, Germany, Europe anaasɛ wode mfa no Europe, Asia, America, obi reyɛ campaign waka sɛ mɛyɛ kwan da? 90.7 FM. Woate sɛ obi se meba a mɛsi hospital da? Nti adɛn nti na yɛn 68 years country na yɛda so de one thing, school, roads, hospital, school, roads, hospital for the past 32 years. Ai, Mister Ansah, woanka saa so a, wɔn nto aba no ma wo o. Nti nka wɔn nyɛ, wɔn nka Ɛno sɛ. nti na mekyerɛ wo sɛ they know the people don't understand anything. They know. And wonim, wonim nea ɛyɛ a na ɛyɛ ya? Wo so na wɔayɛ timid. Ɛda a wobetu ahyɛ wo agya no so no, wo mma no bɛdwane agya wo. Okay. Wate nea meka no ase? Ɛda a wo agya no a wama wo mma no ayɛ timid no, ɛda a wobenya ntɔkwa no, mma no bedwane ayɛ dɛn? Agya wo. Yɛn mpanyimfo a wɔdi anim no, they are cowards. They are selfish, they are wicked leaders. Ɔmo ndwen nnipa ho. Fa no sɛ obi asɔre ahomakye akɔsa line evote ama wo, asesa wo w'abrabɔ, but nipa no abrabɔ nsesaeɛ for how many years? As a Ghanaian, what's your benefit? Yɛwɔ Ghana asa na woanyin, woawu na wokɔ, you don't benefit anything from the country. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Patrɔ, wate ase? Yeah. Saa na mepa kyerɛ. Na yɛbɛhia nsesaeɛ wɔ constitution mu. Sisei sɛ yɛyɛ yɛyɛ constitutional review. Nti nea woka yi, Save Ghana Movement fo, na kyerɛ sɛ constitution no na ɛsɛ yɛsesa mu o, nyɛ saa? Ok, yɛka constitution a, sɛbe constitution ɛnyɛ bible. Ɛnyɛ obi na ɛtwerɛ brɛ yɛn. Ɛmfi soro na ɛbɛtɔɔ hɔ. Yɛn na yɛatwerɛ yɛn ade sɛ adeɛ wei ɛnyɛ ABCD ɛna yɛagye atom. Yɛn na yɛatwerɛ. Yɛ use for some time, yɛhu sɛ ɛmmoa yɛn. Dɛn na ɛwɔ sɛ yɛyɛ? Ɛsɛ yɛsesa mu. It is because ɛfavour nkorɔfoɔ bi. 90.7 FM. Adeɛ wei ɛbɔ me ho ban. Ɛno nti mempɛ sɛ yɛbɛsesa no. Sisi wɔ 180 and more MPs. Wɔbɛtumi ayɛ. Sompa FM. Ah, Wɔbɛtumi ayɛ anaa? Ah, wɔn bɛ sɛ wɔn ka sɛ wɔn yɛ deɛ a, wɔn bɛyɛ. Sɛ wɔn ka sɛ wɔn yɛ deɛ a, so it means they know the truth but they won't do it. Sɛ wɔn ka sɛ, that is the right word na woyi so no. Sɛ wɔn ka sɛ, but it's because it favour wɔn. Nti me nso megyina ha yi, daakye bi no wɔpɛ sɛ mabɛyɛ MP a, mendwen nnipa no a merekɔboa wɔn no ho, medwen nea merekɔ akɔnya. Enti na nkasa bi, nipa sa line kɔ vote ma mo a, at the end of the day no, you refer your citizens as the ordinary Ghanaian. Obiara ka bi, media men ka bi, pastors ka bi, obiara ka bi. Ɛyɛ mebisa mo ho sɛ, hwan ne the ordinary Ghanaian no? Mother's Day baa yi, wate sɛ obi say I'm wishing my ordinary mother happy Mother's Day da? Dabi. Nti hwan ne the ordinary Ghanaian no? Ɔmampanin to aba baako, MP to baako, MP yere ne mba to baako baako, meme to baako. So hwan ne the ordinary Ghanaian no? It's because they don't respect we. Because they talk to we as party members, not Ghanaians. So the people there don't see Ghanaians as Ghanaians. They see we as followers. That is why our development ɛnkɔ so no. Nti ɛhyɛ me tirim sɛ sɛ me mete East Legon na obi te Nkransa a ɔbrɛ wɔ Nkransa hɔ a ɛmfa me ho because mete East Legon. Forgetting sɛ nipa na ɔte Nkransa no ɔno ne vote ɛka ho na ɔbɛyɛ MP. Sorry, sorry, ɔbɛyɛ ɔmampanin, ɔbɛyɛ minister, ɔbɛyɛ DCE, ɔbɛyɛ MCE. Ba wohyɛ mu a areas a anka ɛsɛ sɛ de development ɛba no, yɛgya hɔ no ato akyire. Assembly members, DCs, MCs, those people no are the pillars of the country. Yɛtwa wɔn abɔ. Woba education mu a, nkɔlaa no a sɛbe ɛsɛ sɛ nka yɛni kɔ wɔn ho na yɛkuru mu wɔn yie na wɔn bɛyɛ panimpa no, nim wɔn daakye. Wɔn nim hwee no, wokɔ schools bi a, wɔn nni canteen mpo wɔ hɔ. Akwadaa no a ɔno ɔnim hwee no, ɔni canteen mpo wɔ school. Ba wokɔ SS a, wɔn aso wɔn brabɔ bebree na ɛretwe mpena no, wɔn wɔ dining hall. Na yɛde sɛ kyekyere man. All right. Nti why na ama ɔman no aka akyire? It is we the people. We vote for them. Do we even understand elections? Woto aba, woto aba for them for improvement. For 30 something years since ayɛ wo kyerɛ me ɔhaw baako a Ghana etumi asolve. Just one. Is it roads? Is it education? Is it healthcare? Na sɛ yɛyi minister mpo a, minister for roads, minister for education, minister for health, ɔmo fi parliament o, mɛboa. Bisa ho sɛ saa MP na wɔyi no as minister for whatever no, let's go to his constituency. Ɛhɔ no, dɛn na wayɛ wɔ hɔ? Ne education te sɛn? Ne health te sɛn? Ne road te sɛn? Wɔbɛtumi abɔ ɔman no. Mpɛn pii no wohu, wɔakyerɛ Ghanaians sɛ wɔntumi mbu ɔman no. Meka abɛsi sɛ, sɛ ɛduru anɔpa a, all media houses kyɛke NDC ni, NPP ni srɛ hɔ. Na na NDC no astarte abobɔ sika a NPP party no awie ɔman no adi. Na NPP no nso abobɔ sika a NDC ni no awie adi. Me na wo, asɛm bɛn na wɔn ka kyerɛ yɛn? Wɔn ka kyerɛ yɛn sɛ amembu no, wɔn ntumi mbu. Wɔn keka yɛn tiri abom kɛkɛ. That's the thing. Wei si medi sika, wei si medi sika. Na wosoma wo ba, ɔkɔyere sika ba. Wasoma another one, wakɔyere sika ba. Would you send them again? And Ghana media houses, woyi 10 gyina hɔ a, 8 ɛyɛ party foɔ dea, 2 ɛwɔ influence. So what are we doing? Na sɛ wokɔyɛ journalist sɛ wobɛsom party anaasɛ wobɛsom ɔman, wokɔ police sɛ wobɛsom ɔman anaasɛ wobɛsom obi. So we have failed as